Ebusuafo another Coup bi so ewo Benin social media no so enya asem ketwa kra ya obia eka no de ewo honom na wo mutumi etu aban no guye ema na soja aban na ekoso ana ebisi eba so sa ebisi ama so sa na yede kwampo na Coup yi etumi ebepie mu ewo Benin ya enam so ama hoye ne mentime ho ase kakra aba omu watuma cheminu ewo honom nansa na no de nti a enam so ema soja aban no na omudi Coup no hyehyɛ so no yenkotie omo akasa ensem omudi tu dwa eni de nti a na omudi Coup no hyehyɛ so ADUMASA TV bomoden na subscribe comment na share ma onua so sonsa entumi ensusu bi yenkohwe video no na yeba eninkomo. Béninois, chers compatriotes, en ce jour, dimanche 7 décembre 2025, nous, forces de défense et de sécurité, après une réflexion bien mûrie et pour donner un repère à notre pays, avons décidé de prendre nos responsabilités suite aux multiples dérives du gouvernement de M. Patrice Talon. Il s'agit de, sur le plan sécuritaire, la dégradation continue de la situation sécuritaire au nord du Bénin, l'ignorance et la négligence de la situation de nos frères d'armes tombés au front et surtout celle de leurs familles abandonnées à leur trésor par la politique de M. Patrice Talon, malgré les multiples promesses relayées en grande pompe sur les médias. Le comité militaire pour la refondation CMR a décidé 1. La constitution du novembre 2025 est suspendue. Toutes les institutions sont dissoutes. Les activités des partis politiques suspendues jusqu'à nouvel ordre. Les frontières terrestres, maritimes, aériennes du Bénin sont fermées jusqu'à nouvel ordre. La prise du pouvoir en ce moment traduit la ferme volonté du comité militaire de la refondation à mettre fin à l'exclusion de toutes les couches sociales de notre pays sans distinction aucune dans la suite de la transition et de restaurer la cohésion nationale. À la communauté internationale, le comité militaire de la refondation rassure que les engagements internationaux du Bénin ainsi que les droits humains seront respectés. Enfin, l'armée s'engage solennellement à donner au peuple béninois l'espoir d'une aube véritablement nouvelle où il règne la fraternité, la justice et le travail, symbole de notre unité nationale. Vive l'armée, vive la refondation de notre chère patrie, vive le Bénin, la République ou la mort, le peuple d'abord. Awe abusuafo nti asojafo no na ote wonom enka no na asojafo a womo ekasa ye frɛ wonom military committee on refoundation womo kyerɛ womo ye kuo ya womo akomo ho abomu a womo san epese womo nya womo kuro no ekyekire ye biem esanse de niema esi ekoso ewo Benin no omani enye ho amamu no ekono womani enye ho na wo kyerɛ omoma mpanyini ya wote so sie no Mr. Patrick Talon ya wote so no wo kyerɛ eniema bi wo ho no mo a wo ya wo mo bonyoso se mampanyini na wotena konwa so emfinhia makomako edu enie na wotena konwa so na afie ba besimu bim no April 2026 na omabato no omode beba abehyehyɛ so na eniema a oye no ase opeso ya na emutwe na ekɔ animu na aba no esabedi ono akasa ne nsɛm no nti na omo ye Coup no onim sɛ ebibima mu hanom no aman bɛsɛ enum na afi wɔmo aye Coup de atu omo man no mpanimfo omo ankasa ehwɛ so na no da ya kwampo 2 weeks ya de Guinea Bissau so de ekɔ so ya omo de end to me successful ya wɔmo atu omo mpanyini ya soja aban na sabre wɔmo ehwɛ so ɛwɔ honom Burkina Faso, Niger, Mali, and Madagascar. Omina Zisia, and Okopium honom more. Soja aban any this one. No Benin for so here and come yebi na omo de apem akoswa. Ankwanko ye no. Na soja for insom with 2 drum no. Womo kyerɛ de nti a womo gina Coup no so a na omo de ba no mo television station ba ko ɛwɔ womo krom honom ɛna omo kyekye mu sɛ opanyini ote so sɛ mampanyini ɛwɔ womo krom no Patrick Talon no dibra wodi no sebi ɛwɔ senka ɛyɛ amamu a
ɛyɛ democratic kyese obi kan no bi so aka bi no na sese bibimam ha nyina no ECOWAS abibimam ka mu ko no ye nyina yidi so na so ne de na ya akam ya yese de ono no beka no ye ka no autocratic no ne fa baabi no sana na mamu no aye afi so wose ono akasa ne selfish interest in order to akonwa no so de ono akasa pe na wo ye ewa akonwa no so de bebo ono no panyi o man ni ye die na otikuro won no mo a oye nti abasa no a emo awo mo na Coup ne kakraka ni nyina ne kofa ban ni nyina ye nam so mpoma amaya hodo bi anansen wo so Coup no eye se aban bi ti so na ebre ba beso wo mu nyina tintim omo mra se ebia Ghana de mfie nan ebi de mfie du ebi de mfie num ni ade wo mu nyina transe tintim mra no wo se e ba bedru se betu omampanyin bi anase betu aba no a na wo pese wo ya no se sa mamra constitution no na odi mfie ni bi ka ho na ono ankasa tena so ebu edru se bre beso na ya betu omo so aba no a na omo yo mo ho bibie wo ho wo se opposition party ye wo Benin no opposition party no aban to so no aya ama yegu sa party no ya wono na nka aban ye bibia obedi ntente no na watumi abekama omunyina hu se aban no de wo ye no enye no sa opposition party no wo mo ya ama yegu sa aban no ama sese no sa party no eni ho biem enti se bi niamo ho sam dwirim kita se proye bia Benin aban to so ene aban mo asonfo eye bia no enya de a obia etumi ka ho asem enu titiro panti na omoso ne sanete de a omehwe na soja aban no abenam so ema wo eko television station no so a wo eko kan asem no ewo honom no na wo kire se wo ye sade we di a kire ese wo susu ya susu ni nyina no sabi eya sumdue kwan so wo pa sumdue bambo ene nkoso ene di ama wo man no na wo hwa aman ahodo bi asesi a no asojafo di wo so no a wo ko manim pa enu nti na wo ehwe se wo aban no ebeba na enu asoso Nigeria mampanyini ya ade pa wo ti se Coup na ma ne homene so no a eno no so efa na srafo di wimhyen edi Amerika ene wo boda no ene Benin boda no so no edi adenchechi wo wiemu a ne sa nti Nigeria mampanyini so hweye ema ne dom ekoya wo ekohweye se omokobo ban na omakotwitwa ede age Benin mampanyini no sanse toda so na Coup no utanye ya mampanyini so enam so ehwere ne nkwa nti President Bola Tinubu ono so ede ne dom ekoho no mo a omokohwe se Coup no ebetumi aya asumdwe mo mbehwe ede ya support Benin for ama bibia aye kama na anche bia na yenya ne ntiye ese ECOWAS mpanyinfo so ede wo ano abetumbi ewo de course no ho na Economic Community of West African States African ECOWAS no omopanyin pa ya woda wo mo ano ya ono ene shom kitan wodi hu nsem so ede betu dwa na wono ye deputy director ema wo mo Ibrahim Yahaya ene wokase Coup no hyase no wo munya ne ntiye nketenkete saa na nano kwampo no enkuro be se numu a wo mato mo ho no eha wo mu yie papa esanse Coup nya de a ompeso mo so na wo dinsemi kotu dwa ewo Al Jazeera wo mu kasa fidie no so ene wo kire se omo so behwe na wo mu aboban na wo mu kasu su pen esisu dua se democracy aban a aman kaye ni na edi so no woni a wonya ma posi anase soja aban ni mu no wo mu hwe na wo mu fo muti ankwankwa hyase esanse ECOWAS for de saade no wo mu so na wo di tu dwa nyina kire se abantugo no aka Benin fo yaaye no antumi amaso na president Benin ho no akasa so ko television station so emo no aso akokasa e de achede manfo nyina se ensema soja fo no begina TV no so kan ye nyina no wo mu montumu no wono ankasa na ye mampanyina wo mu ehwe na wobu wo man no no te so ene na ba mu asomfo nyina eye adwuma na obehwe so se afi epu ni mu no abato bekoso no obehwe ama bibia so tumi akoso na mamra no edu baabi na bibi nkoyie no peso sesa no a eno nkyere se opese otietia wo mo amamuo no eso anase constitution no a omudibu o man no so nto no de ogyinamu die mu se amampanyini ewo Benin na bibi boni bia entumi enkoso wa bra ono so ete aban mu no nto do bia beti bia no wo mo entungu na wo kyerese kwadu ahodo wo mo de ball no bi ti se security ya o man no enye tight
ewo mu krom onom no titiw ne northern Benin ho oso mo kire se eho asomdwe ba ko kura ni ho eno ose se bibi ni na se bibi nkoyi a ye wo kwan ye faso kasa kira ban ma ban ne te ebi ye se oti atua na wote esi montin so ye oye kire e de a kire ose ni nyina no wante wanhuhu hwe enti se omo ye sa no a na eha adwen afeso so wose womo a womo wo media ni mu no esentwofo no wakom nsa guo mu achi enti niam bi wo no mo a wontumi enka wontumi mo aban na chi wo safa ne so eno so wose eno ye kwadu ba ko a womo de ebo no afeso so constitution no November 2025 ena womo ye omadwen se womo sesa amama constitution no enso so se de womo suspend sa amendment na omo pese womo eye no ena afeso so sojafo no say constitution no a wo hodada no womo dissolve no chese womo agu no se enya adwuma biem afeso so parties ahodo ya oba ban ma wagu womo nyina no so no wo hwese omo sojafo aban ne ba obesan ma sa party no asan aba afe Benin womo ekwan womo ewiem hyen kwan de fa so tu kwan afe efom kwan ye fa so edi etu kwan omo boda ahodo so nyina no osi soja fo nkwada no mba social media no so no se womo asisa kwan ni nyina ya obi antumi ntu kwan ko obi aso ntumi nwuram emba Benin ena afe so enipa ewo Benin no so no wo ma kwan ema wo mo so ntu kwan ena afe so dwumadi ahodo nkae on peso mu di ewa aban mu nyina so no wo de won sa to so o de tabono atoto ni nyina so a ukopie mo Benin na ban edida programs ahodo nyina eso ne no ana mampanyini ne ka se bibi kura ni a wo se nka wo mo bo na mane na se wo matumi eye Coup no na sa anye yie dia ene wo ka asisu pense Coup no ya omo yo madwen so ombeye no enya amaso enti no obia etia wo montungu na afi so owo good condition mu yie pa ne ho ye ne ho oden na bra Coup ni sha ase no ano na wo mo ankasa pe be bi di no efa ye kokko hyeye enti no wo mo nsantumi anka no enti ono de ne ho ye pa ma ono ankasa tutu ne na akọ TV station so akokasa bibia eye boko ewo Benin ho no je say de Coup no entumi anye successful amaso say no soja ban no entumi anto so enti de na ko mo hwe animu military committee on refoundation no o mo hwe animu se nkoma hoka Burkina Faso Guinea ne Mali mo Madagascar mo ho no entumi amaso sa enti ase apama na se promises o mo de ama so mba beka o mo ho no fi so mo so no o makwa koye Coup ye o mo so pedom abeka o mo ho na o mo so tumi atu o manam bi o peso mutu no enya de Benin de no ntumi amaso sa amfa ama wo mo no wo mo no o mo de kwa du bi ne bae okohwe Guinea Bissau de na o mo no man ko fa kwa du bi ameba ba ho se mampanyini we yese yo o mo de o mo se pa na wo mo mpe o peso mutu aban megu na soja fodi wo mo so ba we mo ne de amo o mo ne se wo mo de nsem bi ba ye e bi chechim di nti o ma ba ye sa e ba sa de a na chese sa de ni nyina ba so de a na mo pa na mo pe mo mampanyini no se mo se mo pese to aba no na opanyini ne pese be to aba no e no gugu parties nya dade na so se enya sa na che da ye to aba no parties nyina amra de a e se Coup no ntumi maso no nti o mo so mistake ba ko a wo mo eyeye no megidi se bia o me sa ko mo achi no ma pe ko me fa so a o me sa ba biem abe Coup no nti abusuafo Benin Coup no entumi amaso o mo mampanyini Patrick Talon ogusoa eye Benin mampanyini e wo hono mo a ye de ho amane boso so ebremu e wo ADUMASA TV medin gate semhene koku abusuafo nti ha na ye de mo AC efa Benin ensensem ne ho de besi bia so no ebe mo maso ate minim se de ECOWAS ebe san de kata ho fraba ho mesan etu mpanyimfo akọ akọhwe se de ho ACT san so na wo mo etu o maban egu no so mo suku no o mo so de o me ba betum so no ebe pie mu a ye de bebre mu ena no pay adwada ide mo nyina bonsu